Tia panso kamu ema ketiapa. Abon nonsia ahaya SOMPA 106.5 FM Accra ebranso si yede nana KJC Company Limited anopa nonsia kase yebo yede esomo nana KJC Company Limited ebo ye chidom no na endpoint homeopathy clinic nso ejina baba secure sanitary pad nso mano akwaba na ye kan bom yede kase yebo esomo na kase yebo efi SOMPA 106.5 FM Accra no enam ye headquarters ewo Kumase eno eye SOMPA 93.1 FM ewo Kumase hono hanso Aiko 100.9 Paris France ay Adam Fopa FM Takwafo Asom was SOMPA 101.1 FM Takra de SOMPA 103.3 Tachuma SOMPA 106.1 Sunyana SOMPA 98.9 Nkranza SOMPA 90.7 Doma SOMPA 101.3 FM Ena Kingdom 106.1 FM Mankasim Wamonso Efa Yakasiebo wa Kingdom 106.1 FM Ewa Mankasim Decoder so SOMPA FM Live Facebook SOMPA 106.5 FM Accra and YouTube SOMPA FM YouTube hono anso unya ya no like no follow page no ye wi ya bone bede e de akwakoto www.sompaonline.com nana KJC Company Limited adansi ho ne ma chance ko wie waka ho ena no pa no nsia kase boy edimo endpoint homeopathy clinic wa mudi homeopathy ayaresa papa aba ena secure sanitary pass ka ho bi ena kase boy edimo ensemo ye de esomo no pay dedi makotene no ebini Polisifo akwakoche akronfawronfo bi menewo kasa mumienu wabo otuoku na enmashebe jem Ghana Medical Trust Fund bill no ayefane mahama case no womo agiatum na Global Youth Association womo yeso mba ba ye kire bi won chese afedie won atwa sensen o mensi kakrabia kese ye Bank of Ghana de krata babontin se womo kra niema eba na ye shipping firms no esese de bia foreign exchange rate no modi adwuma no womo de tudwam obia ehunu bi Cape Coast anafu yakese no ana kan sensemu no Mayo ya ho kire se wo bewie anto hene nso abo about time kokosese wonim na wokobo chechire ni bi ne ye chewa emra ene obedi Sokoban Wood Village for mpanifo na ka se won kire se ade bi a ekoso apan so no wone mpenti aban mrem na muno ne nsemu nso Malcolm Jamal wana mo amosha na mo hye Cosby show no abrantie bi a no wo no ye sabre no ye akoda sese wanyini wanya 54 years sabre wo frim ensam no ahodo bebre eka we num ho ena ye bese ne sabe sepane kodi na haban e de ma wano pei ye no abeti enka e wakase mu no eye me obrempon na kwaku ampoma menemena akosua ago aboagye wo betimi aframi akosua nshira ye shan samna se ni ahyase e de free prosifo akache prosifo kire se wono mo akronfawremfo bi a na anu biribi ho won kire se busumi ye wo mi ya da ye tosu edunum ene won hu nu nya ne ntie se wono mo e kanche e prote e keka ne ma wo mi se ne ye be ya wono be kwa wia obi a wonye Ghana ni ya wo cantonment mfinfin ho ba bi wo mo ba akọbọ no krono na wono eda hotel bi e wala badi enkra ha ya womo gusua ya on plans nkakra ka se de be yon betimi akọ na brene so ya wono mo kon wo kita Toyota Yaris bi ana wono kon kakra na prosifo so achi won sadeda edi won tente sa na womo so hu se prosifo edi won te no ene womo sane tuomu egu prosifo so ana nya asem kuma na nso esa ntete pa ya Ghana prosifo womo je na skills womo wonti won bo modin a esa ne tuori bi edi gu won so ma me no kasa akronfa wonfo ne mumienu de wono edi tuo aka no a wono ato ayanom e wono hoa won kire se bambofo no womo yade ye pa na nso na amrobes na asa akronfa wonfo no
wo mu to no wo to ba won so no emu ebi eka prosini ba ko amene o kasa yi wada ya sabe a wo je arehwe ni nyina nkamfu an won kire se saa kro no a nipa yi ese won kwa akobo no sanse wo ba mu ntemuti no nya de a won nya akwan ekobo saa kro no nti wo mu ka we di atoso a kire se Ghana fo nyina ka wa ko anto yam na sane won mo ahyebo se won de ebosompo ebetwa afra de jasamampo e de aka ho bi wo bra wo mu kita atuduro no won behwe e de abo man no ye nyina ye ho ban Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bo na wutie wo SOMPA 106.5 FM sanam ye headquarters e wo kuma se ye SOMPA 93.1 FM na ye to so ebiemu no enma shebejano Ghana Medical Trust Fund Bill 2025 FM Mahama case no wo mo agye atumprekope we betimi aboa ama empomdi hu dwumadi a ye pese eso omanfo nyina so no etimi aso wo mo so prekope yare a ye korankoro betimi eto ase ebiti se kokram cancer ibi mubuo yare kidney failure ne diabetes asiche yare ne ade ne nyina no wo mo ebehwe ama samre ya ye de abai ene hihye ya ye atomu na ye adwuma na sa Mahama case program no etimi aboa nkrofo mu ni bie a wo mo ebre enipa bebre ena yare bi ti se cancer no abetena wo mu ni padua so a wo mo gye wo mu ba bi a enye nansu sika jete o mo de beso mo yare no edin na sa Mahama case program ya abai a ye Ghana Medical Trust Fund Bill no 2025 amra shebedwafo agye atomu ne betimi ya adwuma so ne adwuma den na aboa san nkrofo no mo san ho hiehie mu no na mo matimi agye mo na so prekope na eno na debate ne koso no mra shebedwafo edom kuma ne edom kase nyina wo mo kire wo magene e de fa ho dwumadie ya ye de baba ba ye adwuma yi na mpanifo ebo amane se wo mo ogidie se mpanifo agye atomu idie ebekọ nkan na ono obo kwabena minta akando wo so afo hwempom de nsam so wono kasa na sei eno de nsam no eturia. This particular fund is dedicated towards the treatment of NCDs that are not captured by the National Health Insurance Authority. Why is the competition? There is absolutely no competition. Wie eni ayeti ye eye wosoafo hwempom de nsam so ono abu kwabena minta akando emra shebedwam energy a friend Ghana Medical Trust Fund Bill 2025 edi Ghana fo nim eye Mahama case program no asese emra shebedwafo agye atomu a ye de bababo ayarefo na yare aye kronkro ye timinye sikadwete na ye de etu ase no wode ho asem nyina etudwa SOMPA kase bonso e de asomo anopai nanum ho na otwetwa mu no e na ye de betu anim se ukopie mu ewo kroboma mu atitiri pa ene lowa manya krobo ne mpotamo no na yufu na se mabunu bia wo mo atikuo eye Clement Hema wo mo ekuwa hodo bia wo mo kire se ekwan a wo mo nam so sabe akwanfo a ewo mo mpotamo no enya de a wo bojo so no nti wono ba ba ye kire pa e de akire wo mani a enso ne aban ene won eye sanse won kire se aban etwa mu na hyase besinne aban foforo baaye wo monte hwe wo monte kitamenti jame wono mo kro mpo akodi isi ifo a won potam ho nyina ho ene won akobọ nkomo akire won se die ehia so wo ye kwan na nso wo mo ye kwan no emfa ma won enom so ema SOMPA kase ene wono mo a etete potam ho kra bi bo nkomo mo kire se ne ekwan no ha won no ha dwene pa no nam so ema nano demonstration am ka so mbeyi anka na me adom akira ena nkom so mba be demonstration no ena so ema epromantam so afo ma me reta akosua awate akosua emaburu nyina ne won abon koma kire se no kure ne omu ka nyina no ewo mu sa na nso afa na aban we kura ba ye no na senior contractor for aban de won ka no mo free site no Ghana man pani a hye se wo mu nyina enko site no nko ya adwuma kakra anye hwee no enkosi October bosumnum de na wo mu nyina ekwado nti wone wo makasa mo a kire se senior pani na se soafo no wo makasa mo maji atum no wo mo so atwe oye kire no e de asensen na nyina mu no ma me reta akosia awate e de ye se ntweni kwabra nyako e bonkomo sei initiated with Kromaheme and their sister youth group to hold on with the demonstration. Twice we undertake various steps. First, we have instructed the two municipal chief executives to water the roads at least twice each week. Then again, once we give ourselves from now up to October that our contractors return to site as instructed by the President, His Excellency John Dramani Mahama, we will keep watering the road. Then we are going to have constant meetings with the minister in charge of roads. There are certain times I even agreed with the two youth groups that I will invite some of their leadership to accompany when going to have such meetings.
enti ene eti ye eye promantem so afọ honorable Rita Akosua Awate eno che say Kloma Hengme Association and afe Kloma B Association wo mo oyete no mba be ye no wo no atwa sense say enhiema ono mu di ye no akoyie pa na ya tonso a Bank of Ghana o Mexico krabia kese no e de krata ba bontin say shipping companies o mo Ghana ha and terminal operators freight forwarders any port service providers na say o manfo kra ne ma fra mo no ne bedru Ghana ha wo mo ye ho adwuma nyina me yi sa ne ma no obi a enhwe say e ka wo mo bo na wo mo de betu wo mo customers anim so wo mo ntua no say ebi a obrempon na akra ka de ba na ka no a wo ba be yidi ama no no san shipping company no terminal operators freight forwarders ne ade no exchange rate krono amode ye no mutimi esisudia na mode to mo website na wo bia ehu bie na exchange rate no so esesa say bia ye nhwe na Ghana to dollar no na bia 12 cedis anasa 11 cedis ya so 11 cedis na wode ya afato wo miyenhunu 12 cedis na wode ya afato wo miyenhunu 13 cedis nso afato wo miyenhu wode to website na wo customer hunu say dollar no a wo charge no no dodo say na wo ba bagie na nyese bia wo sori ya no atam invoice na de ama ne say aye wo ka na wode maaye no oni ama na wode baaye no entade na wode maa no wo kanie sika edi eyie ni na wode ama no wo bra wan che nipa na pote exchange rate no bill no figure na wode ye no it is a shipping companies ni nyinara obi amfanto no website na nipa ne hunu sampa invoice na wodi ama no na wo yi na niama de ama no sika dodo say no wotua na wotua wo fa Ghana cedi no American dollar no ebi ye 12 cedis na wode ye 11 cedis na wode ye 13 cedis na wode ye na aboa na emu ada ho na awia bom na obi akoma atoneyem na Bank of Ghana se dwumadi omo ye ne sa wo mo ye ne sa free say anse nipa bia fasebo akwan so say han ye de dollar no ene edibu akontenti won sha wo say mefa cedi to dollar no a 14 Ghana cedi no de no abele wo de no aye wo kasa wo ka na wo beyie no won taade no broni wawu na wo beyie no say netie na watam sika say wo say no ne sese wutua na wo de bana amane amane bo no koso e de say de be ya brebrea ma amane ama say wo ye shipping company wo ye freight forwarder port wo no say wo ye adwuma wo ho wo website wo ho fa Ghana any dollar no rate kura say na rampo na wode ye say euro na wode ye say ebia pounds no na wode ye ana ye dollar na wode ye afakoti mo say we na me de ye na rate na bill no say na tie o say ye na say betimi aboa ama omo kra na ma efram no eba Ghana no enema nyina etimi etumpon we ni nsem a Bank of Ghana edi ababetudwa yetoa ensem ne so na ye de ani akyeremu ewo Cape Coast man emu ana say we de Cape Coast kuro kase no emu Mayor ya wada Cape Coast Metropolitan Assembly ano Honorable George Justice Arthur wade nsema to ja HSA anafo idwakase no a ewo ho no a wo mo hyase na nso besi na wonu ntimi nwie no enam so ama adwadifo ye ekoho ekodi dwa anase wonu mo ye mu adwuma ho no wonu mo so gugye nkyerese bia hwe yi a na aban ba be wie mpo no wo ba be de ma party fo na be kwa akwaje na wonu mo a wo mo ye original owners e shops no mu no ahwe ye kwa na aban e ba be yi mo afiri mu no che so de be nya no kre aban woni interest bia se wo ba be ye dwakase na wo de ama ne party fo na so de ama wonu mo a ebembe no nko a afei wasan ahyebo say wonu mo a eye original owners anase shops no no am wom de dansa na yebu dwakase ne se ye ba be sin foforo no wo mo a eno de sha shops nyina ma won na afei wasan so aka nsu bi o say wo hye won bokete say animanimu ye aban ede contractors a wo mo eye adwuma ni nyina se bi e ka bi aka bia no de be ma won ama wom nyina so aba site no ba be adwuma. I've been here with a contractor, the director of the metro engineer and all that, just to inspect where they are cutting to. We realize that it's been about 60 to 70% complete. So we have to fast track it. So as a mayor of Cape Coast, I called the contractor to come and look at how best we can actually go through it. Indeed, His Excellency John Dramani Mahama has indicated that this was under Coastal Development Authority. And so the allocation of common fund has also mentioned. And here Honorable George Justice Arthur wono Mayor ya that Cape Coast Metropolitan Assembly ano na wo wie ye pe na pani a wono contractor wono ye in charge of the market project ewo anafo dwakase no mu no yera Arthur Isaac wono so kakra to as no chese no kura adwuma no de woni be ye nanso challenges kakra wo mo fam no ebi nie here no contractors nti
timelines no the human started no nanka or the year challenge kakra with a fund the payments nso e ma grants bakakra currently new government about this assembly no obokedo when so your assessment evaluation na say it depends on the payments and all those things that will determine the time you finish the project. As at now the new government body yes more high payment be by year amana wapa our year our children one will take over and see now we show over no be yes we meet on halfway. Isaac Arthur managing director Edema Fine Job Company Limited awomo na anafuja kese no ne nsem kakra wo de tudwa no Meka wo se SOMPA kase bo na wutie SOMPA 106.5 FM Accra na Nana KJC Company Limited no pa no nsia kase bo and secure sanitary pads agina baba na endpoint homeopathic clinic nso agina tata ene de mamo no na ye to so no ye duru antoa hene se antoa gidin bone ena me de antoa bebo dua ena me de antoa bebo dua edi antoa ye rebranding wo mo pesa antoa edino enimonyam bam na nkoba se ye bo antoa di na ye duabo na de ba ko mo hu ni se abanta ne ahwefo a wo mo ma ekosuku no se ne bako suku na sa akoda ne ye eniamo ho sem na ochechie ne twe na so a na wa basku mo na wa babu ochechie ne wa sa buru nunua agusu na se wo fira 20 die tase wo pa chesi wo fira ntoa eti ne ba eye bone a ye nchena so eti se wonnim na se wo kotwe akoda bia so a maame ne timi ba ho ene enome a wo de be fa ntoa so de agu so adan a ne ba ye niamo ho sama sobrachie asoden ene watia ne ba no na no na ntoa hene ene na nanom ahemfo so wo ntena ho emma niema bi se nkoso fi se ba sa pe emma akyerkyerefo no nya nigie bi se ye kyerkyere ne ka so ya postu kwanto akokyera de pe na ne yemu ahye no efsanto a wo akokyera de yi wanhwa na obi kura akoburu nunua na ebra SOMPA ye nam sini ba wa beidu ene SOMPA hene emma antoa hene na nasamoa amponsa kakabo etwetwe nkomo no se antoa no wo mo pese wo munye dimpam obi ehu se ye kuro papa ni papa ne etitire frofri ho enye kura ye de bodua no kwasem se ena dwuma dia ye die ena ntimi amanti oyim se membra na mene ne chiame na ya opreko na ye metrana na emu no kwasem se na no bi se mo de ma yen se hwe abata ne bi wo ho se ne bakoye bone na se teacher tiana na wodi akire na obodua ne ade na sa won se bata kura free na kura baba ya dia ye betwa na baba free wo ade ateni ne dua bobo school no obachi wo de dua na amamere kwa de ikase wodi obi an na waye wo ama ye nti wode bokoko se bata bia nhwe yie se ni bi nkoyi a te wa kyerkyerefo ho fo no December ka kyerkyerefo no na omo no kwan a ombefa so a omo ne teacher ne kura be kasa se be ya sa de bi nsan yeden enkoso bi ewu na obokoko se osre se mema ne maya ene omo so no bone anum osre won eden omo moden na omo twe ho free ho se se wa nyire no ho ampagya no ho a wanhwa se wo Ghana se Yesu kura ene no bone no mti no amya mrantie ne maya esei enjana no kokobo e de bosku mi se school teacher fo no anyire wo ho na ontia nkwaran se be ya o betimi atwe wo ho afiri sa ene ma no ho na boma ne man so watimi akyekire amana yiye esesi e kire ntoa mantoa ye kyekire ma ne yiye na sa wo ba ko school na akora no ya de anye na wo kyekire ni atwe na so a na wo waba ho na wa bebo no wo wia wa buru nunua e de antoa sa ato ye kyiw ne de wo ba himfi a emra na obedi fi so mbese nkoda efiri antoa no wo mutimi ekọ omanim na samoa amponsa kakabo eto aso biem no ena o san bo amane se san hihye we ye adwuma betimi abo wo wiye ena headmaster woda Antoa United Presbyterian Primary School ano Reverend Kojoboachi wonu nso kire mu se akyerkyere form wo no wo mu akoma papa so mo de be kira de nemum wo mu de sede eto aban anim se ICT center no wo mu hia Dex ene ICT center se bibia ye computer eti aban emrem se be betimi aboa ma desuafo na ko manim e wo Kwabre East Municipality a ene wo Ashanti region eno ma bebre hia yen wo ye school ya efiri 1949 ye school paint ya de kan ho no ana wo ho bi kan ho biem e be se paint school no obi hunu a wo se ampa ha ye school a wo de oba wuramu a abofra no benya anigye mapa na watumi atena se de asua de e paint ya de be paint school dan afi e ho ba bia papa na tutu nso cement ya de be ye afi mofra no so doso wo ye mpatem ha e Antoa mansini mu ha aban school a e primary school mo doso ba akopa ne Antoa United Primary School ye nkonwa asem so ye problem pa nti adomfo momoaye e wo nkonwa ho paint edi paint school ne cement edi ba bia dan na papa etutu
yɛbɛtumi de ayɛ afei nso ɛnam na adesua yɛ abɛɛfo kwan so nti yɛhia computers nso amɔfra no ɔmbɛtumi de asua deɛ yie na ofura ntoa ha na ɔkɔduru baabi a sɛ yɛ ama no ne na aga na hafa baabi ne yɛka computer asɛm a ɔno nso atumi abɔ mmɔdene ɛde ne ho agyina asua deɛ because next term maths and science and technology ne yɛde yɛ adwuma ɛno nti adomfoɔ mommoa yɛn ɛwɔ saa kwan yi so Rie nipa hiamoa sukuu no hiamoa Reverend Kojo Buachi wɔ headmaster ma Antoa United Presbyterian Primary School on kasa ya SOMPA kasiebo yenem sini ba wɔ beidu edifa santema ntemu Antoa ede ebesom ye Penny kwantrafo a wɔda Sokoban Wood Village Association ano yewura adom nyama na wɔne santrafo abonkomo titiri pan ya ma ne boni Ebeneza Owusu ansa ɛro na ne bɔ kɔ no ɔkyɛ sɛ asɛm bi kɔ so da titiri pan kran ha ne wɔ sɛ wɔn mu di nnua efiri kumase ɛɛba wɔn bɛduru akakra ma wɔn aduru achimota wɔn se forestry fo mpanimfoɔ bi wɔ hɔ na wɔn mo wɔn so ya na wɔn atuo mu nia na wɔbɔ ya bɔ nkurɔfoɔ din sɛ wɔn mo ɛna edi mu paa adan a wɔn se wɔn forestry certification wɔn de ba no wɔn se nyɛ papa ɛnso wɔn nnua ho adwuma no wɔn yɛ wɔn na etwa certificate wɔn a etwa certificate ne de ma wɔn no wɔn nyinaa yɛ forestry fo mpanimfoɔ ya wɔn service numbers wɔn badge numbers nyinaa gu aseɛ no nti sɛ mpanimfoɔ so wɔn hu na so wɔn se nyɛ papa nyawa mo driver for and that's one chon say the normal concrete na you 1000 cedis why ho nkrata nyina no ma betobi ebi betobi concrete koton tie kra dem omunya ne ma won kran a surprise wo munua ama wo botimi to nua ba bia aha ye ne surprise kese nti ye nkrata 1000 cedis no mo de ko ana ba we ba ye ja sabi oba say resetting se bia ba mba kurukura sika ne etua de bia ye de ni mu na so a eja ye no say ye ho beto ye we ba ya say de forestry for ye krata no a ye tua 4000 which is 40 million. Forestry for Kate Krami, woman and Yamaye, Sabi, again, a plenty forestry for Krata. Now, I didn't know no Coco during Clanwa, a Chimotes will be to be the Alex Forestry, one of your coordinator or the Alex Coco Bisa. Now about Chiniamano Cano, Aquacusio, the Acrono, Chilcosua, your charge they say, or Tim charge Bia, the cancer, Kratano, Mudimayan, Kratano, and yet Krata, so I near Krata, I have forestry for Krata, and no more side, forest officer, no Kratano, Nidiru. The service number our krata no so the phone number was so it's a krata no nya sani partners of friends are there be issue krata we e dia ma asumasi aka we dia ba na me ama bato me niam akoya madwuma no na what niam ado I mean how me ama bato me niam ade kwa madwuma no o che niam na sesen na driver phone bi anasa association members ni bi enso ene Ebeneza Owusu ansa ebonkomo emo so kire makosemu sei si say ya anura me nua ba ko lodu ne car ama car no ko horum unless no waji car no ayi nemo no gu ho oyi nemo no ba 400 gu ho say pani ne bia pani no yesre asadi nkatia say wo ankran ma jondraman mama ne no pani for what say unless na wo ho no so ye MPP ni dia mo yini free kwan no so na mo ma for hu to mo yetumi wa ha asa ye adwuma na adwuma na ya no ye nim say unless oje usadi we oje 100 million nipa no so ye pepa na ma ya ha no oje 40 million and unless ge 100 million no the business 100 million no akwa ba ma na ana se abosh ono no sa no ma ne aba abeton obia fre bibia oba village ya na beton ma for da akoton na ma to bi beto ade no all people 4000 to so no de kwakwa eduma no bi sin che se what no nti sa wo beton ma na se achiwa o che ba ba market beto ade bi mu sa wo kuma eduma am be bre skade ahye mo no to e be sire aban no se oho no ye de atiti nsem bi e wo chire nsem ya atiti ni se sa brown no ye se ono na sport wonu we eye wonu mo a won mo ka ma kosem san se o mo se forestry for mpanimfo bi a e won kran ha tete won no won mo anu disem ni ebi eno no Kasebwe wuti free SOMPA 106.5 FM Accra na ansan ye behu meso meka wo se na KJC Company Limited no pa no nsia kasebo na wutie no na KJC Company Limited adansie ho niema emu kwabrane mu otumfo emu Alpha and Omega eno no wo chance no odi awie edan no sanwoto foundation akwakwabo so no de wo hia bia wo benya afri eko ba simpri mo nchen eti na friend se wo bema ba efse adwuma no woni mu pa na KJC Company Limited se enado na wo pa na with building wire, cement, iron rods, roofing sheets, and chansia, Yadebo dance, Nina be ever ho. Nana KJC Company Limited quality building materials and a Ubenya. Enti, Sawusha Danas now pursue ye dear. Fahukoba don sao. Nekonya insurance be nasenshano. A Nana KJC Company Limited. Wama free consultation for Sebia Winsi Dinda. One shana mason for a carpenter for no mobu. Eti Brania mu foot 20 a quanchere. A free consultation, a free
free delivery baby abato niema ne de free bia de beko ne de akọ ne de ama wo kwa a wuntua kapre wuntua dama depo akese a wobie e wo Ghana ha no enya sam ketua Nana KJC Company Limited adwuma panti waje abasobo wo Ghana ne amono ne Ghana fo amu wa brochire e ko ba simpre mu chiachia mu o se mu dan se mu besi awie dia ene mo medan no mo nka nche wo mu sima na mu wo Ghana ha se mempe ne wo ba bia mepe Nana KJC Company Limited efi so wo na beboa me se wo nkra na se kumasi abetimi afre 020-4355-040 020-4355-040 na with them Endpoint Homeopathy Clinic. Homeopathy a branch of medicine di adwuma na omo tiase na omo tiase e say homeopathy nro no Endpoint Homeopathy Clinic de no nya bi wa bonten so gisa wo ko hospital ho mo kumase a mutie e wo ye headquarters wo kumase e SOMPA 93.1 FM no mo nyina mo nkokoro no maboa hia Endpoint Homeopathy Clinic ayaresa papa fie ene ho Endpoint Homeopathy Clinic enkran so sprinters kwano so baby e friend share signboard no e ho no ho etimi busa wo se wo ye bemma na doctor ka kire wo se wo low sperm count wa mema na nya wadwenjene mema na nya wo se wo ngoda da bi enwene sa da ko Endpoint Homeopathy Clinic na yemfa homeopathy so yemfa moa ebema nkwamwa no ahoden abam se nkwamwa no wo fam yesi wo mu ni ahoden kwai na yemfa homeopathy Dr. Duboaten yemfa mpagya nkwahomwa no na wo mu nyina wo mu naso na wo be wo afa ho afa wo ba etimo obi nka nche se na low sperm count and premature ejaculation wo de wo no ba etu kwan a wo ba me ye the title to so 1 minute Mr. Obra Endpoint Homeopathy Clinic ne mo na sa approach no ene sa reproach no yenyimfiri wo so prostate enlargement and also Endpoint Homeopathy Clinic in here nerve diseases physiotherapy massaging eba ayaresha makancho say homeopathy no a branch of medicine Queen Elizabeth and one of the son who yare ni ye twemu 90s ni ade etu so pese wunyini cha ko Endpoint Homeopathy Clinic near mo wi Fred Dr. Duboaten says here wono abefa 0244 867068 0244 867068 and 027433431 027423431 Endpoint Homeopathy Clinic yet womo so na ya sorry obapa secure sanitary pass eno anyone who say secure sanitary pass anyone who to so secure sanitary pass wo dan no a na wo dan de secure sanitary pad bosumi akwantuo bibia abeja yie secure sanitary pad free sanitary pad policy no eno an nkwada no so omope enti secure sanitary pad proudly made in Ghana state of the art equipment and technology and ye dia pel cotton ne samuninti se niema no say heavy flow line flow ni nyina no nom ne kama na ente se gel no ne ntaba na etre bai e fa ba bia wo pieto ne ba bia na ho ba bia de betare ne ho anetare obapa se wo pa hotoso sanitary pad wo ba wo betimi dia kokoduro akọ adwuma kwa asori a shata de fita wo bra wo nhwe wachi a na eye secure sanitary pass ladies we are secured na se wo komasi mama excellent cosmetics ewo edum PZ anase kwada so estate taxi station obetimi afre no ewo 024 386258 and 024386258 na mama excellent cosmetics e wokumase no na wonya secure sanitary pass ebi wo supermarket corner shops malls and na online shops ahodo secure sanitary pass obapa bosumi akwantuo no se wucha epokoko ni mu a we ya na wo hia me kan wo se wutie SOMPA 106.5 FM Accra ye homeso ye ba ye de dia kanyina ebeto aso Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Say me feel London, Echo US. Eh, na no crowd who crowd from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi. Echo bosem penemo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba. Besi obo aduma kra sere kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited age ba bia. Wo wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam de. Obiya sin na kojejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wakaso a ɛho na wo bia koto adanse ho niema na ɛyɛ no kura papa oh ɛyɛ no kura pa
police station nkyɛn hɔ a. Ei, ɛkoɔ ba sempere mo no. Onye mereda. Hwɛ, we kura no miɛnsa mua ɛna obi an foforo ya o. Baako obu akwase paase kumase. Ɛna baako nso pokura se nkran ha. Obi ase na na kodwo gyasi ɛyɛ bɛmaba ɛwɔ dansie mu. Wɔtɔn cement, iron rods, banding wires, ɛna doa plywood ɛnkyɛnse ɛde bɔ danso. Te sɛ biribi a ɛde hyɛ ɛdansie ase ɛde kɔ wie. Depo no nyinaa nso ɛyɛ tufoɔ boɔ. Wodu kuka mu a wɔde kodwa free. Akra wuyi Kasua depo ɛne pokrasi deɛ no kora to nkyɛn a wɔsan wɔ bu Akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfrom. Wɔsan bie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Koshiman, Kumasi Sepasi depo no kora da nkyɛn a ebi so wɔ Magazine Road, head office no. Wɔbie depo kɛseɛ nso ɛwɔ Dadeɛ Ntam, edwi so Accra Road, Femesua opposite Alhaji Salia, Ampaba Meboshen. Tano so Breman and Amanfum. Numbers of Manford Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN says a prostate. Na baby, you multiple screening. Emma Huni Etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. And answer a kidney, a liver problem. Hofa baby and Ajjo. Na dear friend premature ejaculation. Bear maybe I want to do for Kwakwisia. As a wood dinner huagro, as a water tonte, any ebra Endpoint Homeopathy Clinic, na yamuao, a man mema mopa war, a Endpoint Homeopathy Clinic, or mude mufua, yaria bia, infections been a war, and nase bia, wosha wofa baby na juju, kidney problem, prostate dear, a Endpoint Homeopathy Clinic, umase ubehu Endpoint Homeopathy Clinic, ewa kronoma boy here, and na Accra hanso so dear, womujine muankasa, ewa spenters, baby, a friend share signboard, no, who drew now busasa wope Endpoint Homeopathy Clinic, obia ebetro, for Endpoint Ewo 0244 867068 and 02742343321. Endpoint Homeopathy Clinica. Wamu demufua. Kweku, minim sawa yeshe. Mekrama nane. Nanso ebony show hwa embaso. Mane honsa peno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only then it's not on. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden. Ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Eni akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba misha enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bia dani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi ejwadi nkratu yi atum. Emma Akatuapa ya do bibia se waje bre am ye twa ho aba ye to akase ne so na yakopie mu ewo amanone Malcolm Jama Warner ya wono dodo na enim no ewo the Cosby show so na arahosam ya aba afri Costa Rica echese papa yi ensuo afa no ama wato ya anom ewo no ho a wo chese wonya emfinhia no
aduonum enan 54 years na wokɔ seja wokɔ akɔtenetene ne mpom kakra na wakɔdwedwe ne ho ɛno ɛna nam so ma saa arahusimi ɛbaaye na ɔkyerɛ sɛ saa baabi a wokɔdware yɛ baabi a wokɔ yɛ sɛ wokɔ akɔgyina ni kakra no yɛfrɛ hɔ sɛ Playa Grande na saa mpɔtam hɔ no bɛyɛ sɛ no mienu awiabrɛ mu mpo ɛwɔ Costco's ɛhɔ ɛna saa arahusimi ɛbaaye a Costa Rica fo mpanifo ɛde ato gya kyerɛ sɛ wei na akɔba ne sei no ɔmo ma ne nso hɔ a wɔn ba bɛyɛ nhwɛmu bia edifata ɛwɔ ne wuo ne ho na afiri wɔn de ho nkyerɛmu nyinaa no ɛde aba na sopa kaseɛ ɛnso ɛde asombo kasebo no wasi ensem de somo no pɛ de dimu akotene bi ene sɛ anto hene de atodwa sɛ woyɛ kyerɛkyerɛni na oba bi ekɔyɛ asobrache wo suku mu a na sɛ wokɔbo no saa buru nnua egu o kyerɛkyerɛni kro so a oba na wayɛ bɔne no o kyerɛkyerɛni no atwena so no wokɔbo o kyerɛkyerɛni no a wo mo de wo bɛba ahemfie na mmra ene wadi Prosifo aba homoden ama kronforenfo bi a no mo plate sɛ wo mo bɛkɔ akɔwia obi ɛwɔ cantonment no wono akɔakɔkye won na mmarahyɛ bedwam so Mahama Cares Bills no wɔma gye atomu a Mahama Cares Bill no betimi aboa na wɔmo brɛ ɛwɔ ayaresɛm no wɔmo nsa atobi so sanso ɛna Kloma Hegme Association ɛne Klomagbi Association wɔm yɛ sɔmba bɛyɛ yɛ kyerɛkyerɛnkyi no wɔno mo atwe asensen Nana KJC Company Limited anopa no nsia kase bɔ na wutie secure sanitary pass ɛgyina baba na endpoint homeopathic clinic nso ɛgyina tata ɛnam sompa yɛ headquarters 93.1 FM Kumase ayiko 100.9 FM Kumase Paris France ya Danfopa FM Takwa Sompa ya 101.1 Takwa de Sompa ya 103.3 Tachuma Sompa ya 106.1 Sunyano Sompa ya 98.9 Nkranza Sompa ya 90.7 Doma Sompa ya 101.3 Mankasim Kingdom 106.1 FM FI ya Kasibwe Decoder so ya Sompa FM and Facebook ya Sompa 106.5 FM Accra Wodi Accra no so no like page no share and Sompa FM live on so YouTube ubenya ye yabo nsemi nyina bedede yakoto www.sompaonline.com yena ye de kasebo sumo no pay eyeme akosua ago aboagye obetimi afram yakosua nhira me ne medoba obrempon na kwaku ampoma ye homesu ye ba ye de Ghana Today beba na ensemo edi ahim edi de ncheche wo Ghana no ye de aba beto am so kwaso tie Sompa 106.5